the consequence of their representation and all of that. And there were pronouncements by the Supreme Court. So it appears to me that in that case, and indeed from the issues of members of parliament assuming the office of speaker and sometimes other positions as ministers of state and all. We a constitutional lawyer, Justice Abulai, wano ena wote nenia wachirechere ensemu ewo mremu. Na yetu aso no medu wurem ewo achim wenchi afa ho eno eye poema ntemu meka say pamutua ni edema yewura ya wano ene ejina wasona namu Alhaji Mahmud Bebo Bawumia se wamonto aba ma no wonko aba nkasiem emfa ne nindie ne suade hunu papa no emembu Ghana man emankunimdie entiminye ye dia na pani guso a wo bontoa ene wode atodwo eche no kwasem ni se obi kasa no wakasa tie free SHS a ya hwe nipa ni mienu esanse woka ho bi pa wo mpa Ghana yie na wosona aban de no kwasem no waye adwuma a waye a free SHS no ene atekoro no so ama enwuma hodo pa aba obi wie senior high school a anya hwe woni ne benkum efiri ne nifam eno nso wakasa obi bibia obetimi ayo na wayo ne yie aban etese ene wose timamufo nyina to ano so na nisu ade hunu papa ne botae no ebetimi abam na woka wonka nya Alhaji Mahmud Bebo Bawumia esanse ne dai so papa no eka ho bi ene sa nisu ade hunu abam ti Ghana ye pede boro sa so a wono ane wo sa aba no yetoma no asumche eputu baba ma obi baba wa ti ni ba biano onye ni baba pa se ni dai baba ni no obi ya MPP for the aka bi 60 years NDC for the 60 years we wa for 1992 years what shall we ba ko pa what the kai President Dramani Mahama eno eye wosono amanyuku no de otua Alhaji Mahmud Bawumia ne pammu ya wonwo pre abankese magwa ya se kwabase enkunimdie yonko ade a wono ene mampani ebede akire yewura Matthew poku prempa e frene se napo nene eno no na wonya bo yewura Muhammadin de ene emenko ne de so na meka sei wahyanto abonase ewo atifi atoyema ntamu sisala ene na afa wakoho akona bulo nyina na wonna nanam ahemfo kokodi ahia ene wo kasade akire wo mo se eba factory wotumu na ese enya adwuma eno no cotton anasa asawa ene wo mo didi dwuma pa wia dandan so ama aba benya material ne ntomanom ene eho ade na onya ba aban mu a wobeboa ma atimi aye adwuma na eye adwuma nso de besa nkran nsa se de be na wo mbeyire wo ho aye adwuma na mamfa so aba esansa abaya de bia ya yetoto adaje mu na wo kasa no ye fa bi. There are many projects that we want to prioritize. In 2020, I told you when I came here during the 2020 campaign, that when I was a young boy and I used to come here with my father, the Tumu Ginnery, cotton ginnery was working. People were growing cotton. And the ginnery was producing cotton for the Japan textiles mill. And people were earning money. And so I said one of the things we want to do is to revive the cotton industry and cotton farming here in the area, the Sisala East and Sisala West areas. Eno mampeni dada John Dramani Mahama ya wono anso ne dichine yefo anamu anase wanim sede adechie abaye kwoto December 70 wosan akona wawura abankesi makwakoye mampeni na ne nkase mu no wodaso a watifi atoyema ntem ho wode atodwa se agenda 1111 wenye 111 na 1111 ne yese enkonwa hodo e won potem ho no wo gini nyina e de akwamra hye badwafie e wo kini yedin mu na wo ka we no wona nanom ahemfo ene kokodi ehia no wo kyese no kwasem ne se kini yete akonwa so a empotem ho enkunimde wo mo de mpuntuo nso eba na emfie nwotwini ya wo so no baaye se wo tu nani ne wo hwem potem ho a
amane na wonu mu hunu enti eda no duru so no wo moto aba mo hwe ba bia wo mo hwe chiniye no na enwotwe no wonfa emankunimdi mrem. Where we've gone, we've received a very warm welcome from the traditional authorities, but also we've been very warmly welcomed by the population. It is obvious that a huge majority of the population are looking forward towards the election because they believe it's an opportunity for them to exercise their constitutional and civic responsibility of voting for a new president and also for their members of parliament. Just casually taking a look at what I've observed, I believe that the majority of them want to see a change of government. Most of them have expressed some disappointment at the level of progress, not only in terms of development, but in terms of their lives. Eno mampanin dada John Dramani Mahama bra okopie mu ewo tifin atoyema ntemu ne ntoabo mu no na wode nsemi atudwa na sesei wonu ma gina se yento aba ma o mampanin nyina no na ma wo mo bontoa ebi ene movement for change afafantura yura Alan koye kiremanten sesei wode nafua makoma dunkuno ene nam santema ntemu ha wo bontoa wakwa kopiem ewo adwasa chedumase afa ho anyina suso ena wode tudwa akire timamufo ewo se no kwasem ni se wo hwe paper na yede beto aba se de nipa ne si guso a wono no woda ase ho na ase ho a woda no eho nkwa na kane ne da de aka bia woto aba koma pe sumbeduru Ghana na we wo ka e de akire se wo ba enwuma de ebefono Ghana fo eno achi no wo be me atene yekona no ne yakọ speed pa ewo mpuntu mu What you American? What's wrong here? I don't know when some people move in here. I can't find what you say. I'm free. I'm so the background is say emrenu du onu ankoto aba na Mahama na ham yo ana mebua so ankoto aba na yede abato krata bi be mama so munya wato aba da abato krata no enye o mu tamani amajo o se ni patu mi enso nipa du mianza na woso wosha asia wosha asia tese nipa du na o manuma tuntum dasa na so mu de esum na mo de ba nipa ba ko pa na aka o shren wo wonya we santema ntemu enyine susu adwira sachadumase afa ho ena wokoka asansem na wode kire Ghana fo sa se ho a woda no wona hokwa na wono ne kanea no wono ma aka nyina eyesum na de ntia wo firi wosono num no enye bibia sa Ghana fo ye se wo monto aba maso no biu eno nti ena wote no ho a wopese enkunimudie enye Ghana fo dia ene United Front Party de odi wo mo anim nso ena ma wono nso bo ne ntoa na waka asem bi de akira ban enye obi ase na naje ne mboaten ena odi tudwa ase no kwasem ne sade galamse ekon no Ghana fo nyina ni abere na wonmo kasenka wondu wonwuma kura begu fam ni nyina ye galamse nti na aban nso wabomi mfita duku no se wamanani amre na wantimi anseche ne se aduasa anya de yeso ho ye na wo mo de ye amanyoso ma no kire se Ghana no ye mpene da achen eyie nti won de ka ne prenye premfa e de a kire se ye pese ye ko galamse di a ene na nya amanyosem ene wo se ye de yo na mom e wo se yetimi de na si fom na ye boa da achinti na ye mo aban no na ye nhwe kwan ye be fa so okwa America ye tu bi wo ho enso nsei okwa amanfo fro so ye tu enso nsei enso Ghana nko a de enso na ye ese ne de enya de ye beboa na abasa titru ne mi ame na nanom efise ye bra sante hene nani enhunu bebia na no asabronum de pie ye no watu omo etimi same na nanom se Sabano ni omo ye baako a galamse ye betu ase
NDC ni MPP nyina anya baako ni empe kwan ya ebefa so ebetu ase na se ye ya adwene se ye de sobo ne boss na nanado aban so NDC the four bebre to bi enti yesre ye nuanom asofofo ye nuanom anwentofo ye nuanom chief imam ono so mesre no because site bi na mi ba be free ho kro mu free nyame asa na o makwa akoye aduma so ho etinye Christopher onko ena anya United Front Party UFP no penia wotua no na naje ne mboaten jataba na ate se wo biebie nsem so apo ebetimi agina so na gadamse kon no yetimi akon na yeye afiri hokura na mamemfa onko asufua asambre me owo ho na wo frese no kwasem ni eba mpuntu a wo mu huna manepa na won mu suku nom ene ade nyina no woto nsa frem panimfo se wo mommo na wontimi enwie wo mudwumadi a woyo ewo mpotem ho ye mpuntu ede breti mamufo se de beye na won mo nso ye ka Ghana no a ekọ nanim na mpuntu wo mu na wo mo chefa wo mo nsa atimi aka ano eye asemo a eye enibirisem na asemo a anka esese kroni nyina ena yewaha enso yonyame pe ena oye eti yewaha na eye yensuku ai wa sofua okwa sofua aban school wo no a no krani se school no edampan adan wo ho ensani teacher for no ebe school a toda bibi efra bonti bia tumi borua school no toda mbebe school anopa no obi kwa koja ne nan e wo school ho ni na no emwa tidananom eka otipam ho no na esese didwuma na yekeka ensase na yede epefutu obi na yede ko school mo na yekoboa na yitime to first school no sebe aye ma no wo mo e wo school mo a woni etwane basa bra ye mpon ye ene de etimi fra bonti bia ko school no mu no eto ebetumi etwa onabo wasai kwaku maikre wono ene ye assembly member wo sofua afa ho na hema ye wo ho na ahenkan ba ne ena na de to aso achese we no eho nkam efie maye wo wie kura keka wo mo nsase na de wono mawo ne kakra eba mu no wo meboa se empuntu no wo betimi de aye wo mpotem ho Sabati really come and they are managed. And I said, so police, yes, I saw point and I back to the fatness, and you really a cabo. Now I am one. I'm sorry, our wife is something wrong in our society and I go strong. For I see, yeah, especially. Eno eya sofu ahema na ahenkan ba ne ena ate ne nka no na wo mukeka won saasi nyina na asemtia na ne mpanimfo ka gu ya som ne se sompa ma ya de papa titru ne sompa achade no na enso ye de yefa eba beka ho ntimo nka nkyira adasa nyina se won mo nso ma wo mukakra emrem eno se ejanka bedidi na kunani bedidi a eno ye brasi kunani bi ensem eno nti wonu aka ho bi sa bredi enye kunafo din ne ye twro na emom wo kakra eba beka ye de ho ama atimi aduru po ena ye to nsa frɛ 0598 559 802 amano ne na awokura se wo tapo asende ana wuzi pe ne nyina ebeba ne din ebeba no nso Blessed Foster ana se Chara One Media eno achi no kakra ekura wo se ye ntoma se di emo anwa bibia emafie etimi ya akono na se de eba no wo de ba se ye sompa de si house ho ya mrom hotel nhwe animu a eho wonsa kan yen ye beje ne fefefe ama obi azu hu se wo chefa ewom eno achi no se ye sunwa ye bona henkura night market ho a sompa sunwane na de wo de ekọ saa na enkura nsa sompa bono east eni afa ho nyina no Abrosan Commercial Bank wase no Saradonko Plaza ne soro na behu yen na ukonso a wono beje ama ayefe na enema nyina nso asesa na enhira no waye mu fafafo adechie ya Liberty Conference ba yibro man hene Aven
ye wadubu ache ene minister SK Frimpong oba pa George Aje nom wono mo ba na wode fa hodie abrew enti baabia wo bia no nsia no pa ken bosume de to so do nsia na ahya ase enti wonso fa haw nyina bra na nyame ebefa ne nkrofo nsa so ama fa hodie ayewo dia imo pro service de so obekwa gwanzu China ne bi na oye entrepreneur ana wo ye adwuma wura na wo penim de papa ana pese okofa ne ma wa amanone kakra bi na wutua na wo mo de wakọ afi yaboa ama wo nso udwetire emu atimi apagya eno ane se obefrɛ wo 0244 924 573 na nema asesa wo de a wo ye ne yekua eno anso ene beboa ama wo nema atimi asesa yi a OCP fertilizer ena me kamfo de ama wo 055 559 09437 eno wo monkasa na enema nyina enkoyie mfama na akuayo no entimi enuru bunumu 21st clinic yes yatika expert ampa enkurabata na burudunum ewo Ghana ha ba bia wombo adwuma eni hode amana ne nso yenam ya yesase yatika no enti 0540311311 ya homa anopai wo mo ne kan ye ho boy abomberatia eja pia pam dada ensempa ne nyina mebebe edema wo Ira Sante ebo Benedict ene wabapa kuku a Veronica Jando akosu asomwa kasebodam no wondodo obro otwe honwi wo mo ka ho ena eduru aboboa no ewo ba bia wo TV no so David ene ne dom yemfa na asipiesie ema oka akire ne obi na nasafo kantanka wono ene nam ne nsa so a uhu yen ewo phone so bra wakọ YouTube Facebook ene ba bia o man hene ye wadubu ache wo ma wiase nyina ache o enti ba bia wo bia no wonua hwebi